du ɔmo hɔ a, ɔmo nkasa yɛ ho. Esika no ba na ɔmo kɛ, ɔmo promise yɛ sɛ Ghana gas no, ɔmo bɛma yɛ varsity. Baako kura mpo amma ha. Ɔmo promise yɛ sɛ ɔmo bɛma yɛ hospital. Baako kura ma yɛ. Sisi a ɛhyew nko ara na ɛde yɛ. Wokɔ yɛ po no so a, ɛpo no asɛe. Yɛkɔ no so a, nwura nko ara na aba ɛpo no so. Nti sɛ Akufo Addo sɛ ɔte yɛn nka na sɛ ɔkae sɛ nzemafoɔ no na ɛto aba maa no deɛ a, ɛndeɛ ɔnkae sɛ nzemafoɔ yɛda ho wɔ ha. Abatoɔ no ɛbɛso biom. Nti ɔnto n'ani na ɔnkae yɛn nso a yɛwɔ nzema ha no. Yɛsrɛ no pii. Yɛka kyerɛ no sɛ ɔmmɔ mmɔden sɛ ama no saa a, yɛkɔ demonstration biom a, ɛbɛyɛ gya. Egya no ka hɔ na Ghana gas no na yɛka ho asɛm. Sisi yɛ deɛ. Ɔmo sɛ ɔmo bɛyɛ. Ɔkasa sɔ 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 breki sɔ sɔ breki. Ɔmo tɔ so petrol nzimafoɔ no yɛ dɔ. Ɛ braba na akɔ do aso. Yɛka sɛ yɛn mpa ɛne yɛ yɔbɔni ayɛ ne yɛ pɛ na deɛ na ɔmo ka fa ho. Mo nkae sɛ Ghana gas no promise na ɔmo de ma baako kura mpo ama na promise na ɔmo de ma yɛ no esika no ekodi hwan no hɔ. Ɛna wɔ hwan hɔ. Ɛna wɔ hwan no hɔ. Ɛna da bɛ na ɔmo bɛ yi. Ɛwɔ mpanimfoɔ hɔ ana. Nti ɛpɛ sa. Ɛno na ɔwɔ. Nsoma sika no ɛwɔ nfa. Ayinufoɔ no ɛna sika no wɔ ɔmo hɔ ana. Ana ayifofoɔ no ɛna sika no wɔ ɔmo hɔ ana. Ɛna MPfoɔ no ɛna sika wɔ ɔmo hɔ ana. Sisi a yɛbɛyɛ demonstration kɔm na ɔmo tete yɛn na ɔnkɔm yɛ mu anka yɛn gya. Ɛma so. Demonstration so ɛsɛ sɛ yɛyɛ nti na yɛyɛ nti Akufo Addo ɔnkae yɛn sɛ nsomafoɔ no yɛn de yɛto aba ma no ɛma no nwene yɛ ɔyɛ ase deɛ ɛba bio wɔtwa no one year na awie Aka ne sɛ next years no. Ɔba bɛ ɛnkyɛ na mmerɛ no aso ɔnkae nsomafoɔ no wɔn nti na yɛyɛ demonstration. Jackie Tɔba na ɔyɛ dɔpɔ fa so sa so sɛ. Yɛma papa bi ama. Ah. Nsɛm a yɛwɔ gold wɔ asase no so yɛwɔ oil yɛwɔ paint yɛwɔ cement yɛwɔ yɛwɔ nneɛma bebree Akufo Addo ahu saa plan no ɔpɛ sɛ ɔbɛba bɛ ɔtɔ yɛ asase no atu yɛ nzumafoɔ no ɔpɛ asase no 20 acres na saa nkurɔfoɔ a asase no 20,000 acres na saa 20,000 acres no ɛyɛ kura ɛyɛ kura a nkurɔfoɔ tete so na yɛbɛtu yɛ yɛde yɛ nkɔ yɛ ɛɛ awura anagye wayɛ 80 85 years Wabɔ ne bra wayɛ awie. old wabɔ ne bra awie nti wakɔgye tɔfe just tɔfe ɛna ɔde asase no ama Akufo Addo nti yɛ youth no yɛmpene nnɛ yɛmpene kyena yɛn nana tumfoɔ Kwaku Aka ɔte ase the third otumfoɔ asase wura ɔte ase nti yɛmpene nnɛ yɛmpene kyena Amahɛn otumfoɔ na esi amahɛn Mommisa no sɛ, Awuraa Nagye, hwan na ɔsiee no? Hwan na ɔde no sii akonnwa so ma no yɛ aman hene? Don't Otumfoɔ worry, don't amfa no worry. ansi akonnwa so. Ɔnni asase biara plot, ɔnni land biara ho paper, nti ɔntumi nyɛ Ghana gas. Yɛntumi ntɔ. Egya tɔ sɛsi a, yɛn Nzemafoɔ no nyinaa, Gaga, ba ba tɛ, ba tɛ, ba tɛ, ba tɛ. Yɛnyɛ bi ɛnka. Wɔn se Chinafoɔ no, sika no a wɔgye no ɛdɔɔso, nti na wɔretireni Ghanafoɔ. Na ɔmo abɛyɛ adwuma no ɔmo akyire ne Ghanafoɔ Ghanafoɔ na ɛyɛ adwuma no nti m'ani nnim ɔmo fa nzimafoɔ a na ɔmo bɛyɛ security anaasɛ cleaning na yɛn nso yɛn ma no ɔmo gye 100 million bi a ɛnyɛ nti yɛ so yɛpɛ sɛ yɛn ma no yɛ bi yɛ so yɛwɔ yɛn ma yɛ kurom nti yɛka kyerɛ no wei yɛ first one yɛbɛba out second one no deɛ. Ɛndeɛ yɛde ogya Weapons. ɛna yɛbɛba. Yɛntu plans no yɛntu gas firi ha na full bottle wo fɛre a wokɔfrɛ no 1,500. Dabi. Ɛ adɛn nti? Dabi adɛn nti? Lady, wɔn sɛ wɔn mɛ university, university wɔ so manya, ɛba no sɛ. Yɛni ɛwia na ɛbɔ no hwɛ da no ne because of gas no gas no ɛbɛma yɛ yareɛ bebree yɛni hospital yɛni car kwan yɛni nsuo nsuo a ɔnkɔ mu anakɔso mu a ɛɛ bɔnsoke wɔatutu galamsey n'ano ne ne se nyinaa ɔde tutu galamsey n'adwuma a ɔyɛ no yɛni abere nti yɛni abere paa nti ɔmo a mokɔ no MP MP DCE ɛɛ chairman kwasi kwasi ɔno ɔmo nyɛ hwee cars akɛse na ɔmo totɔ ma ɔmo girls ɛnyɛ ɛya but ɛyɛ nsoma sika ɛyɛ nsoma sika ekuro bi awɔ otumfoɔ Saa. nsomafoɔ yɛ wɔ otumfoɔ Saa Kakuaka. otumfoɔ Kakuaka di kyɛ Kakuaka the great. yɛka kyerɛ obi asɛ ɔmo fa respect ɛma yɛ otumfoɔ Kakuaka Sɛdeɛ wɔn ba de ma wɔn de ma akyem no. nana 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 Saa. ɛna bɛgye nsoma. Otumfoɔ, Asante, ɔmo wɔ Otumfoɔ. Saa. Otumfoɔ mo wɔ ɔmo deɛ. Nti Nzemafoɔ yɛ nso yɛwɔ Otumfoɔ. Kakuaka. Kakuaka ɔwɔ ha. Yeah. Afei youth deɛ mmaa na ɔmo gyinagyina ha nyinaa, ɔmo nso polisi ataadeɛ ɔno ɔmo hyɛ bi a. Ɛyɛ Kwame Nkrumah te ase na polisi yɛn fa sukuufoɔ. Wotu hɔ sogya, wonyɛ sukuu, wokɔ sukuu ankɔ sukuu, wobɛyɛ sogya. Nso ebɛduru ɛso no yɛsɛ wonni sɛte, wotumi nyɛ sogya, wotumi nyɛ polisi. Wankɔ sɛ sukuu a yɛmfa wo. Nea ɔni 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 ko buo mpo na yɛfa no. Yɛfa no. Kwame Nkrumah te ase na wokɔ sukuu, wankɔ, wobɛyɛ polisi, wobɛyɛ sogya. Ɛna wanka aborɔfo nti, bɔfo sɛ yɛka sɛ yɛ mother tongue no sɛ yɛasesa Ɛhɛ fa so so, fa so so. Ɛhɛ. Ma wo nsa mo placards no baako yɛatwerɛ so change Ghana gas into pɛ sɛ ɔkyerɛ wase. Ɛɛ wokɔ ɛyi akwa mo wɔ Tarkwa gold mass ɛbɔ so mo wɔ gold mass mo kɔ Tema mo wɔ Tema harbour Tarkwa mo wɔ Tarkwa harbour wokɔ baabi a ɛɛ even Kumasi kɔ wokɔ Akosombo Dam. Akosombo Dam na gas yɛ tu wɔ Zima asase so Ɛne sɛ ɔsi Ghana gas. Nzemafo no yɛayera na. Ɔmo sesa na mo yɛ no ɛwɔ paper bi a ɛda baabi a because ɛwɔ Zima mɛ sɛ ɔmo ɛsesa within 4 weeks a gas na ɛfu yɛ ma yɛ ma kwan ma card ya ɛfɛ gas ɛfiri Zima ha bi a. Ɛnna ntɔkwa ne yɛ start no. Zima gas. Ɔmo sɛ nsɛm ayɛnyɛ, yɛbɛkyɛ sɛ yɛnyɛ. Ɛdeɛ Zimafo yɛ kyɛ yɛ start wey yɛ first, this is the ati yɛ bɛba ti yɛ dam ase. Ɛhɛ wokɔ ma na sa. Next time yɛ bɛ kɔ inside. Vim, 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 yazo. Come on, Kevin. Yɛbɛsi yɛ. Oyi ti na mi ti Belgium. Aba. Demonstration. No more, no more holiday, no more holiday.